Opemsuo radio nye Opemsuo TV no Sumbusuo wutie ye a wo hwe ye bia me ginan Kumasi eko sunwane Kumasi eko goso Kumasi eko baabi ani kwantempon no na kwan ebra aban no de ma contract a wo moye no na Tanoso ha me ginan na traffic jam si wo hapa ni nyina ne se na Tanoso ma o mu twa akwan no mu enti o mu ye kwan no womo ye bia omo be faase subway ma womo senko womo emfaase nanso yaye kwan ya wie ameka edi atrantwie bia sese nipa fa no sese wo kwa ensuo taase debu efi gu ho a enipa no entimi emfa ho de enti a etesa no Opemsuo TV aba ene Tanoso man panimfo womo mka bi ewom eba ba twetwe nkomo ne ada na di a kire mpanimfo se de be ya womo betu ho anamon enti di machi me yenko ne yenko hwe na afei yentwetwe ho bia ye kaaye no afei ne yaduru ho aha ene tunnel no baby a na esesenka enipa efa no ene yaduru sable wo hwe machi a ensuo ene tamu debu efiri bonkumsu ko nifaso ensuo woyi ensuo ni firi mu a o ma hyada eto bola panso edugu ha na bola no nso achi a wo hwe mententensuo ya adwadifo no ahyehye ne ma enipa kora anya kwan emfa ho ena wo mu aba ajapade eti seye wo hwe sade ensuo yi ta ha ya ebe won sunsuanso bone e de ama ekwan enti ye hwe na we ya da ho a amansuo ya tamu a madachi bi no bridge ya ba bebu na mpanimfo etutu card ya ba ba ma abusuya ya akọ am ya bọ katwitwiridie ensesa ye de sa enu nti no Opemsuo TV Opemsuo radio ye de kire mpanimfo a esesa wotu anamompa ewo ho na saa ekwan yi omoye ema omudidi dwuma no wo mo aye yen kasa enkuma so boa ye hwe se ye ne mpanimfo ewo kuro yi mu ebetwetwe nkomo na namo a wo mu nso atu afa ho no wo mada na di e de akire ne ye hwe bola egu ha yi dia eno nya mpanimfo ana ba mu mpanimfo na sese wo butu ho anamo e ye adwadifo a wo ha yi a no e na di gum na de wo mu nso ya afa ho se de be ye kwan yi enyina ye be ka bom ama na dam ne ye de di dwuma aban e ye se ye mfani no e gama ho enti ye ntwan yan ye ne mpanimfo be di nkomo na e de wo mu bia no abujanfo sa de ye share mo bo no ye nya Tanoso opinion leader ba kon ene ne ba betwetwe nkomo wo hawi a ha Tanoso man asante man ne be ka ga na nyina no opani Opemsuo TV ye nua wala ma wudin ni wudi bre e wokro yi mu yo medase medin ne Richard Amponsa edi adodo na anim ye kunsia me ne Tanoso North Unit Committee chairman wala ma se ekwan ya ye gina so yi ne botaye pa ne se bia ye gina yo mefa akonya wi so achia obia Opemsuo TV nyame nhira mo se sa mi masɛ madaagye mo wo man ne ho adwempenti moduru ha sei eba beboaye e akosɛm ene ye hawo ye de atom anim bia ye gina ye bia omo ye se e nipa ene mfaase nanso se de akwaye no nipa faase a enyeyi ayese tade enam se omu nwie adwuma ni ntino nipa faase a enyeyi eti ede ntontom ene enema enwa bola ti afi nyina omutugum enam so munya nwie nti mane kra de hada ne kra bia omo pake wo mo nema egu ya okoka na aye ateni eti ye wo haw mu pa nti ebesra ban panyifo omo ye bibi mfa ho chama meju anu siye se wokase wo mu nwie ya ekwan ye hwei steps a esese esane eba no wo ma ye ne kama wo hwe fom ho nso a concrete esese wo mo ye no wo ma ye ede na aka esese wo mu yansa na nipa no atimi afaase yo medase o de yemfe ani hwe sofula idea no se de sofula idea ne tie no mo hye bo se sa pepepe na omo ba be ye no o hwe ha esoro kwa ye moy e kire ho end no e wo se nsuo nya access pass through se de be ya ebeko enya kwan e na ba beta ha sei nsuo to a etwi a aha na eba e moso ani ho even steps no aha ba bia so mo fa ensuo eta etumi ye ma na awewe a ewewe nko ba bia o concrete na ewewe no esa ebe wiki underpass no nti ebe sire mpanyifo omunwie sabre ya kaye ye se enkan ipa mfaso ekwan no car ne de ya ya ma car ne faso de sese nipa fa no eno na nsuo atamu sese hinefa
ene nipa etwa akwan mu wo mu fa ne how bay ene de ba yo nipa fa kwan nim ka ku wo mu papa ka ku wo mu ye 1 2 years chama ka ba obi 1 2 years chama ka ba obi enu nti ne ni abre pa se empanyifo mra we mu no ma because omo ya yenim se ka eku nipa ne so beti aheya na omo befa una mase aka ntumi mfiri soro entoa wa ha mebo wunku nti ebesere wo mu se omo ye se yemfem nye ka na befem na omo ye kwan no so se ka na yemfem e kan e highway ekosunwan sa akọ ba bia ni se hwifo kwan eti so ma meye na enonom na sebubu a causing financial loss to the state ti ebesere wo mu omo ntwa omo ni mehwe chama wone wa assemblyman ene mpanifo ewo krom ha said ye a wo ka se ka e bonkrofo anamo ben ya nim se ya to aba nsesan ya aba MC ya yi na mamo wo kwa ada so municipal ha ma kọ nanim na de ya no wo ka kire mu yo mefa wi akonya wi so achia na bo wasibi oba ye kọ no office e mo no ani director tu anamo ba e be hwehwe se o mbetu hu anamo okwa o mo se yeguso yente hwe yeguda bia yeguso enu so mungusu no munwie no na ka ekum yekurom hafo nipa nyina enam say highway nti ka na oba ono no ye bia tumama no o mo break ansa no mo so break ni wakum eti ebesere mpanyifo yeguso na afedi ngusu na dooso eti esere wo mo say o mu ntwa omani ema mehwe na o mo medi hu dwuma na yeguso no yesi adooso o magusu a afedi aboroso honorable yanhwe na yemfamra wiye yehwe efin no de a odaroma enye se yemfa hanti ene fin yigu ha eye omamma no titiri adwadifo no a etwa ha hia no wo mu na amafin ya ba wo mu nso ede na wo ka kire wo yo meka kire minuanum ema no ye meni assemblyman to de bia ya ye de yensa esim eba bi yiyi ne no makasa ya yima ufri o ade kyen ya na mu asa break ya na yedi watem etimi de medie nyina ne se nka ya de so maba ho e na o maba ba ya awia obi nya access betena so oba beton ade ekwan bedema ma obi afa ho yentumi mlock ya nimu no sesi e wohwe yententen suo ya ba yire ne mu nyina na me se omunwie ye nti no masi kwan no ye ba kra ye bre ansa ne yiwuram eye wanim sem eti nka ya wi a e kom nyina be sole animu obi antumi ma metena ho se obedi dwa wo ho se ya wie ni ahwe wo se bla betena ho ne di dwa wo ho na de yesuro e masa enam so munwie nti opam na e de na e wa ha ensuo ha na e befem bola ho na e befem eti ni wagya wo no matena om baby beto mo ba ho so mo ye no mo bewie a ye be hye ahye wo mo se hwe no obi antena ho omama ni ahwefo said ye kanu no se uhwe nsuo ya eta hai ene bola egumu a eye yade nko a ene apomuden aso ye de atudwa se typhoid fever ukọ hospitals ahodo no a jinsemo typhoid fever nso no sa ahunidie enyina ne naso a ena typhoid fever etimi ekosoro pa yenhwe nsuo ya eta hai eni fia ahodo a ewom ne mpotamo ne nchankwe ene ye ton nuane a yedie tie besra mpanimfo a omuka bie womu a omubetimi aye ama sa nsuo yi etimi afiri ha ma botayenti a yede ye satan awe no etimi a serve the purpose no womu hwe no womu ntu ho anamon ema bibi mesi ansa na yakase yehu yanka ye koso a ne ya ni kroma ni bi adrobafo mu ye adwuma wo ha ne adwadifo ye adwuma wo ha no nso bi atwetwe nkobo no womu nso hawo a womu su ehu ewo saa yi hu no womu de atudwa tie chi ne nko ne mpanifo ni bi nkokasa ya nya adwadifo nso a ewo Tanoso dwom ni bi betwetwe nkomo na ekwan yi a omu nya kwan emfa ase ne womu twa akwan mu no womu de ho hawa mawe ya mo ha ya eja Odaroma wudin acho frame Joyce oye adwuma ewo Tanoso dwom ha pachwane ye kwan yi ase ha senka momma ne kuromai emfa ase na nso sese nsuo ne ta ho munya kwan fa ase ne how be ne wo mu mamo how de bebre kwa efin wom nsuo tem entontom kwa na ekunya wa hanum se la so mbe spray so ani ayikura na emo na sa beto agu ani dekesen wote ya wontimi ntana enkura atwa akoma na ka ebo mo se de bia obi aba ye beye afede pipeline na ya fa so a ensida
tiafe de esra ban o meye ma ye na se ye bele efi tama enso ni nimu ankura ni timi fam se me na me hwe ma fi ntenam de bia na me pelam kwa se o pla ho kama efi bia ni wo se enso tem kwa be na me fa so ma ko pla bi se me ton ade wa han timi hwe se fi no na chese kane no na nsuo ni ntem na ye de na nne de nsuo na betem ususu se nya fi akọ gina mu nti na ama na basa efi ni ka ho na ade na mo ye no so mo anyi gata ma na se entimi nko nsuo ni to na tem enya ba bi mfa e na ye pepo nti nsuo ni eto a etem sa nsuo firi krom ya nyina ha na efa nyina agu amna nim ti esra ban no mehwe no onye ma ye na nkura no mu wuwu ka bo mo mpanyimfo ne nkwara nyina me bete kwan na no de enso ye nye nti na ma mete ya se ye wi a me hwe se metena bi me bete ya no kura no me ya na me sole a me pelam se be ye fimba mu ma ye nya ha obia nti ye sra mo o ma ye ma ye na ye ho kire ye eduro nwumila be ka se entontom na nkra ne ye hwe agu ya ti esra mo ye das me so me das ayi ma Opemsuo TV su ni ye mo ha Ejo so ai no. wada roma wudin E frame sister Suzy. oba Suzy bia ya mamo senkese mo faase sese nsuo eta ho debu kire se mu ntimi mfaase mo amudi dwa wa ha ne Tanoso ma how be na mo fam Ya ha ya fam pa ne se sese nkura yi kura wo mo bie school amna ye de betu senke nipa be fam ensunsu ya betem ma yenya ba bia mfa nsuo no nso ntontomo san hwe ye ne ete ya ye di dwa wi akura na ntontomo hwe enkola na nso ye bie school sese enkola no bebre twa akwa mu ne ko school ango mo faase ye ho a enka beboa enkofo ye ne bia meto ye so abatanfo ne so ye bie school akura ebu wa wo twa akwa mu kura wo hwe bonkum ehwe nifa ube huna na ka bi de ne pew ekunkum kura bebre wo kroma enti asra mpanimfo so meye bibi mfa ho emfa ma ye ne enso ye wonto ye efia ewo mu no ebinu mu bɔ mo adwadifo no so bo se enamoso na ama efin akɔta ase mo se ne sei adwadifo ne de enye ne ama efin akɔta ase ye ne yete ya ne de obi anya basabasa bia amfa hu na nsuo ne se de o musi ye no na ntene nkɔ emma enti mframa na ehu ni nyina twunwura ne bebre begum enu wo mo atitiro mo wa akire won se nsuo na tene na ba wan se nipa no wokura ball akoro ja ya no de atum enu nyina twebeta ha pai ntontom ama ye ho kire ye pa wodwoma enti esere wo mu so meye bibi kakra mfa ho mai my das smedas mi ginai ekwan na ja aha na senka engineer no ye niam yi a kesese gota bi ewo ha ensuo ne befam wo de ye nhwe ha na ye ngura mu kakra enhwe wo no ha ya gota bia na ha so ho wa no ba be wrem ano ho no so a ye sha ase no ho nso gota bia na ho anwea na apia begina ha ya enti se nsuo ne ba begu ha bia esese tene ko no enya ba bia ntene nko na aka ho aha ena isusu se enka wo mo yes officer enka bamboni so ebetena eho security office ena nsuo eta ho yi enti abusuanfo engineer wo yes akwan ye busa se edien nimdie no ogina so ede ye sa akwan ya ye befa ase eti ye besra mpanimfo se ensuo yi ta ha nyina no ewo nsunsuanso bone edema bridge mampanimfo nhwe mane nyansa regional minister Kumasi mayor ene atitiri ne anintina ewa asantemamu ha omu amuwa abamu yesramo montu ho na montem ya frise bridge ni kwan enkura hodo so na ekọ eti yemetu ho na mon na yanyam firi ho yemane nyansa enkum nipa ansa ene yatuka ede ababe ma yakọ atwa sika twitwiridie se ye de hwa de hia wo mumma afiri mu no ene yi a yahunu ya Opemsuo TV ya bɔ mamane no mumetu ho anamon ye hwe nsu a etamu ene ma egumu yade a ede ba eye bebre Opemsuo TV sunie aha ene yede ama ne bɔ no ebesie ade mo duro kwabragi makram